Evangelist Mama Pat, aka Mama Tupac, aka Mrs. Patricia Esiama, Mami was of a that heavyweight champion, international ministry. Ano, yeah, I can near friend also of Mami Agradaa, and then no a friend also of Mami Tupac. Mami, when himself be a ebeko eviya, ya na otai, a chair, a kuna for him, we see any mobile for a dear. Wacha ntoma no hoche sika na afi die afempinu ni eduonu miensen kamia yese edi twom kakra na die mede mani ehunu die esse woni ensese yeka ede kyerɛw abusua eno bi na makokukuri ewa abefun tintan fide kese esu makokurikyiri na mede eba abesumoyi Mama Pat akwatam sika twitwiridie 50,000 Ghana cedis aka ne sika no 500 million asam na mekan se wo beche ade ama na soremba enwusia enkunafo ne mobrofo na wo beche sikei oposi ne bi aban bi efirihin aba abetomu bi ya no nso sikanti waba bedi adanse chenchire nchipa wodwene ho a wonti ase ebusia ensem esisi ama okwa emfamra e channel we so adawruma unsaka e channel we subscribe to YouTube channel like na fe sign share mami Oposini enam hin na obetito mu wo asonde mu wo kamia say obi ese na wo hwe TV no na ohunu se maame apege sika na otu ne ka ende Mama Party asonde mu sometime obeje mic sika eya dey na de wate oposini ehya aban atade ebeje mic bo Mama Party abaso bo maame abaso se oposini ehu sika anu den bruta kan sam say what is maame ya pagya mic na obeto ma fo akoma na wo kra ina da edi echi eguzia e kan be bra hwa me ya aban amane se aposifo ene ene omu edi dwumadi ewufi ha me pese me no mienu yekọ na yekọ hwe edi eba deba comment section no eho wo dia se aso oposini ahya aban atade na odi ebo maame abaso no etwa yi enko hwamre sisi a eba ebeto aso guys, Bonsam Cassia, police penina ofia ha. Come on, mummy mic no. Yes. And tell me so when your mic here, come on. Ya mame ese omo wasam kakra. Yes. Daddy bra esra. God bless. Oh, Bonsam Cassia pa. Emma police penina ofia ha. Sweet mommy. Oh, Kasa God amen. bless you so much. Oh, amen, sir. Amen. Mama Pat, evangelist. Yes, Jesus. Only great bishop. Yeah. Until Isiama. Jesus. Ma some say amen no ejitio. Amen. Oh, amen. Amen. Wow. Meka ensamba akumienu pe. Asafui me ma hata. God bless you. So asore ma monya so na muntie me ye pa. Okay. And any die di kan ya metu me na yesi asore ya. Na wo asore ha. Mama Pat. Aya wo sofo pani odi wani mesrew. Se oba asore. Na abre bia Mama Pat. Ebe so mark mu. Se oto ayeyi enwum. Mesrew samre no. For wakuma, iti Mama Pat enyum n'echi. Amen. Na sa wo yare kra ho beto. Amen. Sa wo da fam kra ho beto. Amen. Se sika na oni bia obenya bi. Yes. E wo mna musofo pani Mama Pat. Oh yes. Na ne ho kani entiresia ma honhom ta na God ti. bless you. Mon fa musofo pani worship time eni agroda. Amen. Bi wura ha no. Na ne sekura mic. Okay. Otuntum ni nyankopon. Na police man ya me say uniform. Me am tinka wo me ni pedie mu. God bless you. Die tosu mienu. Minima sofu bebre. Mako asori demu bebre. Hwe asori ma mutie me na mutie me ye pa. Yetie. Se ye ka se obi ye nyankopon adwuma. Yesi obi ye urade adwuma. Yesi so obi di nyame ma ko soro ahema ma. Guys. Die di ka me ka se Mama Pat. Wow.
Oh, some can say by Jesus. Everyone champion. Everyone champion. Hey. Yes, yeah, that was it. Yes, yeah, that was it. Gaga. Powerful. Sa ote asafu we mu. Ne Nyankopon ye wadom. Na ene Sunday. Oh, ba sorry. Na wani na. Na manton kuto, mama pat anton kuto ama. Gosh, there be. Wanka se obehum ya betua 2000. There be. Wanka se beto anointing oil 2000. There be. Na so no ane ne ho kani enjiresi ama. Akoyi 50,000. Acha ma solima. Asol bi mbiem na ope. Asol bi mbiem na waka na ha opesa woko. Asol bi mbiem. Asoli ma mutiemi na mutiemi ye ba. Me the homework in the mam e free ene eko. God bless you. Asoli baby obeko biara. Obi biara ne be bompu ni mpu. The heavyweight ministry champion which is the park. Amen. Yes. Amen. Terminate me ye ba. God bless you. Me say ya dey terminate me ye. Monya nyame tifu. Oh yes. Me mama party me follow no baby obeko bia. God bless you. Baby me follow mama party but oni mita. Me say every Sunday. Say wo ba sorry. Na one for be ni wachi ama heavy we are. One here urade bu be fu. Oh yes. God bless Tell me so amen. Amen. Kasa amen pa. Amen. Me say utena baby a di heavy we ho dance re nipa. Okay. Sunday bia wo ba sorry afakra ba akobra. Asori say na wo man yi ma. So for penny preach ye we. Na wasa ka kire wo say. Wa wo fa ho ma Kristo. Brand mu ha. My God. Kai. My God. But was some samono. Asori say. Ye pewu di aje. Ye pewu di aje. Esanity. Na wo de ya ante wo de. Me asesa fa ho be ma Kristo. Na me ama worry papa bi ewie. Kai. Me nya me ho kani enjelesi ama. Na me ama worry urade asem enu. Na me ama sako bank. Akoyi 50,000. Asa chama ma so. Ah wow. God bless you. Mama pat. For some can say enjelesi ama. oh compensation. Mo fasa fu ni agro. Amen. Mo sofo pani no di mo anim no. Mo hu adoma chede ordinam. Oye giver. Ah. Na me the police for the honorable all kind. Eja de kakre bia me de me hia no ne car ni. Yes. Na me so ma je me. Amen. Mama party ya me shira. God bless you. Amen. Amen. God bless you. Me sira de atwa to ya wie. Okay. Asori ma abri bia mo be kom nkoto adwa anim. Mo sra empaibo ade edi kan. Muslim Bible Mama Pat. God bless you. The great Bishop Angel Esiama. God bless you, man of God. Utem ahono ehia me pa atineti eni ye. Tamusofo pani odi monim. Eni nji a asafo ne nji. Esanity. Tamusofo pani odi monim wa ahoto a asafo no wa ahoto. Oh yes. Mummo mpaya Mama Pat. Amen. Oni nikuru. Angel Bishop Great. Yes. Yes. Angel Esiama. Amen. Mon kan say abiri bi amede mon pai bo be ye de. Ebeta o mo achi. God bless you. Na asafu we. Yes. E wo dachi. Amen. Yakopon shira mo God nyina. bless you too. Amen. Bon some kese pa. And by the great bishop. Oh bon some kese pa. Papa Sakasiapa. Enye wonwa video no ene akohwe ede aba no. Oposini ebo mama party abaso ebo na abaso. Anu ena obi trase na oposini de abayatade wo hya abayatade de kwaje maike de bo mami abaso. Mami nso ena ede nasem eba monimu a motwene sere ne abase ene ade ebi kura trase ohunu sikanti ena woyesa no. Ebusua onso wadwene ekyerewsen comment section wo wo dia. Subscribe to YouTube channel like it. Na afei sign share mami. Video we beto from bia no onso onsa betimi aka. Maka trase oh my Ghana enye onipa baakofo edia sede ta da yetai eka ede ekyerem se wonsum enye baakofo edwuma no na ba masem kan kyo se wosisi echi ene twetwe ukotodwe unamro mo pepacho otena se woje ho enje
wotena ase kyɛ kakra na wo nan sei na ataatai fabra na bɛma ho na wɔmma wo eduro bi a wato ne din sɛ ɔnda hɔ a mepa kyɛw yɛde gu nsuo hyɛ mu ɛnoa no ɛnom no anɔpa ne anwummere ɛmɔfra etimi ɛnom ɛmɛma etimi ɛnom mɛma yi atadwe yɛnso ate dɛndɛn wode bu ani atatatata nwawo na ade egu woyere etimi di watam saa nya bibiada wontimi modwuma ɛwɔ mpam na bɛma akɔfa mɛma duro a yɛfrɛ no ɔnda hɔ a ɔmintimirim ɔnda hɔ a wodi a wobɛsan adi bio wobɛdi woyere bɛto dwom ɛde afrɛw unsu awowo ɛna aka mepa kyɛw sɛ wodeɛ ɛyɛ nyankyerɛ mekyerɛ scorpion ɛna aka na ɛde poison abɔ ewura na bɛma akɔfa eduro bi aba yɛfrɛ no black magic powder bɛgye bi na fa hyɛ bag mfa kɔ adwuma baabi a wotumi ɛnom deɛ hia ne sɛ wonya nsuo hyɛ kakra na wɔde afra ɛmɔfra etimi nom mpanimfo etimi nom ɛma ɛne mbɛma etimi nom sɛ afei nea wo nga akora wobɛtumi anom oyam ɛna ka wodwe ɔda woroma frɛ na bɛma na bɛgye ne duro ndi nso wodi dwumadie bi na wo pachiamini ama na di dwumadie ɛde amoa number ɛna gu screen aso 0599429883 ɛmfa no beebi a wodi dwuma no mepa kyɛw ɔda woroma camera guy ɛne ne MC ɛbɛba bɛdi dwumadie ɛde ama wɔn mu abɔ nso ɛda fam bɔkɔ fa number yi na frɛ na wɔn mu ending kita ho na beebi a bɛyɛ kama ɛde ama bɛsɔre so anoma wɔ kyɛbia so bebree ya na wɔgye boɔ medin ɛde ɔdomanko ɛna no Kofi apakɔsam ɛbɛto me from konkonsa hene na Kofi magrɔ